Asante ni bia ni what the wiase mu ha obetima kan history without bono se ompene ho asema o metwe nsan because asema ya wabie na no awakan enya prince nkwa no ni nanya on ntafo nyina akura o de be nya kumase ahote sese yi se frafrafo beni ho akumase nye kumase mma ne captain no oye ship mu captain ana se captain mene ana red ala ukura untimi ntwam manhia unwura fie ho poda asa se edu kura akoda se edu he orukura wa akoda yo meda abushafo yina ase ensem bi kukoso o media iso a aya afa bi na aya na sere se pese ba bi ne eti ho no mo a wo ye wo ala wa pe wonu aduane na wo abusuafo a wo de bia maba akodidi no wo ti ho toto ayampia nipa de wunim ne da wunim na setrem wunim se de ositie wo to ho kire na se ofiri ha ne wo ye tani ne wo ye se na ma me wankasa wo ti wo yi wudim wase na Asantefo ankasa beti wo yi a bede be ya Asantefo a da bia be soro abadwa banum badwa bankasa benim base Asantefo yi bentimi nka history without bono Asante ni bia ni wo de wo wiase mu ha obetima kan history without bono utimi nyi bono fo mfrim enti ayedan ni motiwa mukasa rough se prince yaudua tie din yo nipa de ni din de prince yaudua ono he efiri na vrongo so ofiri hene na sabi oba be firi na vrongo he be nya nipa na so nti abre bia ya Asantefo aya ho yema Ghana fo ehu se wankasa he tribalism ne nsem hunu bia aya mu din be de aduamu mu na aya adwuma wo mu sa abaya ne okasa aseme se ompene ho asema o metwe nsan because aseme ya wabie na no awakan enya prince nkwa no ni nanya on ntafo nyina akura o de be nya because okasa oye tani ana ntafo he be nya nipa be nipa kumase ahote sese yi se frafrafo beni ho akumase nya kumase frafrafo ne achichiri kumase atena kumase ahwe ma kumase aye kumase enti sa wote wona ne wo kasa bi firi na vrongo a se bi firi na vrongo na onya guruchini a na oye frafrani enti sa wo kasa oye tani ofiri na vrongo a na se wo kasa tia frafrafo a ho de be chichiri kumase enti bisra ho sa de ene mo kasa bia ye try say ye be make history ye be kan history ama ni party history na se na ye de no kra nante se be ya daachi bi ye nyemobo no mo ma yina ye mfa sa kwantempo no so sabre sumesa fo akwanya nso na makasa akira Asante mabunu Asantefo mabunu ye mistake kese pa ne be ye sawo ye babunu na osisi wo wiase a de wo sa wo ye ne se e wo sa wusua wa bakosem enti se wo nananom beto na se benka bakosem nkire wo benka no kura mfa nkire wo na wo nya bi de wo nananom so befiri be hye na se na wo kire wa bakosem a e ya desua ne wusua enya atemdidie ya he de atami wudi a ene me bra panyi di kankan wudi atamu a abo akwase an ya de aye nku a yesra wudi atamu abo akwase a woni twa asere ena wonum kankane mmene saa asami nyina ya yemfa nya hwe de enim no eye nokure ne adi adim nokure yeso ne ye han no eno na be hyira ma wiase nyina hu sai nokure nso eye adwuma o wiase ne ati wukwati nokure a wutimi nya hwe wo wiase Asantefo yesre ho ba ho nya atemdidie na ho ka history nyansasam ne nokwaresam ne ewo wiase ene yesetra ne ene mote no eno na ewosem hwe na mo maye ka ho asem na mo gya atemdidie bebrebe afeso meba sa brand ye de ne Raster mu kankan ne be frɛ no captain ho se hwan ono he oye captain won fa hin sa mma ne captain no oye ship mu captain ana se captain mene ana red mu captain no oye red here amanfo bedum a egube ye mu a na eboboba ni so ye
sa red yi bi ni wa no ana say eno he captain no oye ana say many captain any oye hey ye catch no play sa ni san sa nkwase ni san man fa ma yeso wo boss for ne wo de benam kran be be di yensem enti say wo akasa wo kankane ne wo na me on ma sa de nya ne first and last sabi wo to anya manhia de ufiri ala wo kra wo timi ntwam manhia wo wura fie wo poda wo de nam wo ye Junky man wo ko prison aba be aduasa wo to wo ni mo left to the right wo ni mo far by esida ne wo be kasa ti ogoro prince nipa de nipa be aduasa nipa bebre be di nsam nipa de amanfo be di nsam wo ti ho kan kwase asem afare ho na wo beja wo me kra me ti wo yi beja me ne wo a de red ya ye wi metima ku ato flat na campus ya prince he ogoro here wo ne no e kasa asem yi me ka kire mo ma ne ntiase mo ma ne ntoro no ntiase say baby ne okeka kwan hotro ne masa se edu kura akoda se edu he odo kura wa akoda nti se ono a ode nam ha afa na obepe social media trend ye mpe trend mfa nya hwe ye didi dada ye hwe ye nkware dada uba buruma mu ha ahede ye pa krante awe a ye nya biwe na bia ne pese we ye bibia ye buru nti ne ye abunufo ye nya hiafo nti bibia hia ye nti betebe kumase wa benya nkwasa keka ne se de betikasa no da ba ma ye hu no kure no ba ma ye hu no kure ne ewom ne ye hu ye history ma be hu se sabrofo ye ni ho asantefo be ni ho kakra na mpesa mekane na sa kwa mpe ba bi ntra no east touch my mind Ghana mind yene mu be digwa day by day enterprise yasaswaba ye deal in all kinds of washing and bathing accoutrement retail and wholesale prices don't come enepa ho adabeng don't come enepa ho adabeng ya titu so say who selewa atufuobo detergents no ye wono assorto small medium and a big size Duffy Mosaic Lavita Cleansoft Mada Boom So Clean detergents no your bucket mu de so ho bit say Cleansoft Mada Oro Semina no so de abusu say tam Semina bit say day by day so Chris Della Obolo Jumbo Jama Avel Pella Aqualis Colors Santex Cleansoft Mada, Nora, Kente, Dr. X, Athena, Flash, Oro, Easy, Saba no yawana kesiane nketwa, Kabalik Soap, Oli, Diva, Camel, Killer, Kedu, Luck, Cindy, Anna, Power Plus, Royal Leather, Medisoft, Meditwist, Jumbo Aqualis, Miss Paris, X-Men, Fresh Soap, Bella, Lifeboy, Magico, Nakesiane Nketwa, Alata Semina, Imperial Leather, Maya, Blinko, Sunlight, NFA, hello. Emano so sawako feature na wa wanya line no. Yas pad, proper pad, soft care pad, next pad, play me pad, Momo. Blessing pad, you want different colors. Comfits. And Mati Amokwa wants on comfort pad no. And also you will be ewa yasuo ye. Disinfectant Dettol no so you will mu assault to assault. You will Mada Dettol. Camel, small, medium, and a large original Dettol. And Kuala Pampers no so die. QT, JK, soft care, Nakasia, Ninkitwani na Dantemu. Sweet baby, pull up, Sunny Pampers, Blimmy Pampers. 7 now pay wipe so de ye was soft care wipe tamine halitosis aje wo say aboswana ye dealing all kinds of Pepsodent 123 Pepsodent charcoal close up Charlie Tigard and Angola and tuntumo hawa demo so ye want the kwa any spray Sasso Fatala Heaven Fast kick. Sao bekoto de takwa to sperere so de. Tiro no so ho. Coco, Pride, Natural, The Lords, Soft Care, and a Nadva Tiro. A ye toilet roll. And tadina ye fiama usia. And kikawano edasu amuana. Parazone e hiamau. Mada Parazone. Small and a big size. Bling
Parazone, small and a big size. Se wo chichini benche na wutimi mba ya so ya. De hia ne sa obefreye. Eni man ye be package de kama na de asende o. We accept Momo. Yeji Momo. Wo betumi afre day by day enterprise. E wa matrufo yi so 0544 644 852. A day by day enterprise ana. Ya to say who ye don't come me. Don't come me. Hwehwɛ day by day enterprise ɛwɔ Tachimai Sunyan station abronsan na ɛwɔ akyire hɔ pɛɛ no day by day so yɛ kankan atufuabuo day by day enterprise can do spirit day by day so ɛnɛpa ho adabɛn atufuabuo.